Wala kasimanu mienu na nonson abo ena ye dwada ye besua de sɛdeɛ ye kano nie sɛdeɛ kano nie Boaz CJ boko ebiye yɛde nyame ase ene ora esi Ohene obeba ahoma no so won na esi CJ Martin Sɛdeɛ kano nie sɛdeɛ kano Boaz now your friend is saying edu na Johnny Jam wa unu papa dey edu ye Valentine no o de to Johnny Jam o ko ye so wa say aba papa ya de nkra na free chufu heman ede ebrewo oti koko bre me abe na me de buy so nim say chufu de me ba beji ma be ede akoye mekwan papa bi na wo chufu sɛdeɛ kano ni Boaz enede ni sua so we ya asafu Yehowa Onyankopɔn obo ade ya hwɛ ne nsamra ne saa ɛyɛ duonu baako ɛnɛ ne yɛde enso etwato no ɛba okay na akura wonim sɛdeɛ kano ni nansen ne yɛ ka sɔre asɛm ne ade sɔfo bi frɛ me sɛ in fact nneɛma ne bebre wɔ hɔ a nanka ɔmu pichi ne ade a wonhu sɛdeɛ wɔn kano ɛwɔ akan kasa mu nanso sɛdeɛ kano ni atimi aboa na ma ene isa nneɛma nyinaa ne kano ayɛ no so simple yes eso abamfa so ama ho a woni tie yen ebi kura ne otuturubo nsu ye ka tuturubo nsu a na kyerɛ sɛ Onyankopɔn a ɔbɔ osuo na sinsen ewiem no osuo na sinsen ewiem no nea ɛwɔ river no mu na yɛkɔkɔsa no nea nam pipe no ba ne ade nyinaa fi Onyankopɔn ne din ɛde otuturubo nsu ɛyɛ ne ma bi a na yɛdwen sɛ we pa de obi ehu da ne din de huntahu bibiara ni wiase a Onyankopɔn ohunu indina gyere sɛ ne nsamra ne baako ɛne ehuntahu amansu amawia papa no ɔma osuo tɔ ɔma owia bɔ esan sɛ onim sɛ osuo ho hia onim sɛ owia nso ho hia edi ne nsamra ne baako ne amasu amawia abisansu amansa ɔma ensuo ɔma osuo tɔ wosre na de a ɔma na ɔma me ebunkam fa so amasu a mansa abisansu a mansa aturo bi obi zebribi e wasapo Yehowa ho nea ɔbɛma ho no na ɛbro wadwene ne ontiase nyinaa so ne suban ba akono no ɔma ma ohu dwiriw ɔde ma ɔde gu wonsɛm a na ebunkam afa wonsɛm enti na ne nsabra ne ba akono no ɔyɛ nwanwafo aginye bi ani ho amazing God ɔyɛ nwanwafo aginye bi ani ho ehuna nyankwa unhunu Nyankopɔn a na wanyankwa efiada ne yɛka sɛ onyame ogome one no gura omme unya no a omme oye ehu anyankwa nso so uhunu no a unya enkwa asafo Yehowa ye ahunya nyame na kyerɛ sɛ dwetɛ kɔbre denkyemo sikakɔkɔ platinum biribia every Nyankopɔn enne ne yawie Nyankopɔn samra ne dunu baako ne nyinara eti no obi biara oti bi na awirefri nti opese yetim mu no ofrɛ Boaz na oka kyerɛ no a da bi ebehia dwoada ukuada na se efiada na yetim ama enkanka sofo ne ade a mode eprichi nkramosom sofo a mode eprichi na fe abosomfo a mode eye monema ne ade no Nyankopɔn samra ne ye maako aduonu baako 21 sɛdeɛ kano nie sɛdeɛ kano nie esi nyamenshaw yɛda se papa enhyira yɛ nyinara Boaz nyamenshaw sɛdeɛ yɛ kano nie